nanso Yesu adom ode ache me no say ya transi say ya na Kristo maya etoso me no nkomo eni ebedi yes ade ba kopa ana ma experience say ono obi aye bribi na nipa ne ka cho say ade we mempe o se ujai pa so akaso ampe na wo bo adwempo say no ana abaya it means enipa no share bufuo no kwasem wan hwe ya de be free ni mu aba no enya papa enti asantefo ngometre na nchichemu num wose wo waka ni bre wadi ase wose wo waka ni bre ana bibia nkoka papa enye jirede enti anara pai me pasa me ka kire o hwe ye no anso nyankopa bufuo muja efrisa ni bufua yenima de ade patano sawrade bufua bibia ni wa betimi de ajojo na koma aje so afofele na bufuhia no ti asem ni enti mesraw obadwemma se anana pa Yesu se men kan kire wo se onyamai ba oba no onyamai de enti o ma me ka so onyamai ni se the actual date ya me gina minim enti sa na maka kire wo na amane man sa no akobu nanim kotodwa pachew amen na mamenka there is a privilege and na yakonya ho ade mo obi a odi bone obi a onom nsa obi a bakro no obi a odi awuo there is a privilege sa wa musa konya kase wei na de wa bra bodi agora me kam what ya say papa ne baba obe pass obe panic chow nanso enyeye tieniye me bakai quotation bi wadisam 22 ya wakonyom yanu ya wa judgment seat and ya wa mercy seat judgment seat no onyantra so tinwadwa now or mercy seat no so what mercy seat na sa judgment seat no mama je wa de ancient time there is no mercy no mercy seat na dababi kura Moses redeem no nyameti atamu odwa so yes what you say atamu odwa enti se Israel ni fum nyame a ni atwa mmara no na se mmara no di no a oti atamu odwa so di no abu atai straight okay that is judgment seat what you say o pache wonyeye enye nyame manume ho tieni e o bodwama ni achiwa ni siwabo yes you are born. Until that time, no, now there is no mercy. Until Yesu baya, obesha dia nipa de nipa, attention nipa bunu. Oh, or trust in us no. Our some in the human bro, compassion. Adi nipa. And to a son papa, which is 33 years. A sort of period or never 3 years no. Or son papa no one. One should say the nipa city. To ani abone 490 oni atrene 490 owura sofo mu owura falasifo mu eju ohuru de woni pam to no atrase ka se minim de woni pam entime mfame untuni paso so what you say into Jesus wo no na yansa obi nkyira no because obe ready nipa me trade ya kakra bi de akyere wo entini time no say yansi nipa bo amem akate ya bro obi kumfo ye kokuno akate ne pasno na asidan kanya me sha o trase cheke ewunu ni nyina ko si trase twan enti ni ya so obedi ya no oni abori fo bi tunsa didi enti me kabri bi falasifo ri ko ti oba bi odwamamom omo ko anu no oba ni dafam sabama ni dwane yo satiseyo sanso falasifo ni buo omba so ni hweyo do to anu ode o mu do oba bi bae kom so wura ya tire oba ya dwamamom pe ya tire na dwamam na seba ko fo mo dwaman dabi entinka wo se mama kantre ho mutimi tumirika ko che ba ma ba ko no adana ba na je so mi anu oba dwaman no ye bu o matan wonso de wadi ase wonso de ja ma ba ma ne ko ani ayire wo ba no ube ko me ko me ba ma ne kuro ya falasifo ni bi aba ambawo
anasa sofo mparimfo ni biba anaso ohini biba ya jaro maniko wari ase anu omo de oba na ba Yesu anim omo ba ya simo baka ni so owura abra baba wo ya chi na dwamamo so pe ya chi no na mo senso ma ya mrese obi otise yensi na bo na yenko no that is judgment so say the also ade asem na woka Yesu trase no odro mransem du no odro ne sakoma no so sha mrado digu hu mransem du no o chi sha digu akoma no eniawu nsaware emokro no emo urade onyankopɔ di kwa wadi asena de oba urade di kwa no amfa no totroto enya nyame foforo de homeda otrocho ni nyina na odi gumu wadi waja no nani eniawu madwama mokro no otrocho ni nyina nto wi ya na cruise no kono so ura wo disturb ya dia asem na woka wadi ase yes ena Yesu sorry no so okay de onya bone da efesia wo no mra no wonto da oni kan to bo wadi ase we peacemaker nti akoba ko paja abo na Yesu di nsasi adwama amoso wo bobida na twa na komam no agya abo no mato wa na odan nani wo mu nyina to bo de gui anso nka anya Jesus ya enko oba ne yebesi na bo abrekuru a wo mu nyina so ya de boye fo o ma fo mra no enti Yesu risha falasifo bu atantia wadi asia innocent obi a oye innocent ni ekuno na de wadi bone pa no one no me babi to ready ehuni enti obaye no me study Bible ne pa de ma me hunu no to ye adwuma ni nyina chi no nya compassion ama wona emre wona woyira wadi asia etora bia no ne boye fo didi nyatum na falasifo no bu afu owura ade enti na ne boye fo ne tugifo didi no no so ansa mama satre ne fo nkwadwen sakra na mo mbasa ne boye fo nkwadwen sakra mama se wona ho den enya yaresa ne mo ma mre wari ase na munimo onipa ba no onipa ba ne ba so ba we no wagye de wayira ndi so wuri sa wonyira ya ko na wa ma ayira no menye won kwa no ma da omani enti ade ama study our Christ huni wari ase enti owi adi save nipa everybody yes ni wuro ni sorry ana den kwaji ankasa abai ana privilege na bada wo se now so be ya boni a yensi na bo bio dabi opportunity door na bie ani sama badwaman manom nsa anka ne no anka mrani dime yes etasi esimabo so se de titie anase de be bodua mu nanso na nyame kasa se nyame kasa yenkumi ya ebekume okase nyame ye bejame wadi ase but se no ye fu obi modua mu bio oh dabi yensi obi abo bio wadi ase because Jesus will say so mara madali jamanfo atre kroyim na mo nsi na bo na mo koche obi oda obi ne da na mo koche no ebi kro abadwaman wise na okosi na bo dia na chese ntwaye what do you say enti Yesu no you know oyo wa sorry ya no sa buosi o sa duamu bo atwam ti o mo bra dwaso what do you say enti owu sorry ya wa ko ya no ano ne papa de akonya no judgment seat no odi si ho ana Jesus de mercy seat a shaso okay what do you say ano no watna so ti se ni pa ya boni na se ni papa ne koma pagya no akai se today kai we am ko we no na fache amen et what tempata jaso and there is a privilege to everyone oh konya no wo ho ti asabri ababa wa wo chiama no pai ti aniye ade ba ko ne se ade bi betimi atoa o privilege ni betwam so wo dia there is no privilege again ajaba to maso King Adisam 22:1 Revelation 22 verse 1 wasi nkwa asubonte ne nkwadua na ochira me nkwa nsuo asubonte ani ti sa hwehwe firi onyankopon adwama na hinwam na bonte mfimfini na asubonte afa nu ne nkwadua asusu aba awodo dumiri sisi wasi na so aba busumi biara ediana ha no de sa manama yade wasi da hinwa ne da han wasi na musuo bia kuni ho bio onyankopon ne adwama na hinwa ne besim na ne nko abesom no
Obe hunu nanim na ne din won. Onyankopon ne agwama no ahimwa ene besim. Me pesa obi a wotie me na nopa. Emphasize asem we anhyani trim. And trust ama boni lead you ama umu. Now sa enipa bi anu ne ho afre ne boni ho no pa chawa awrade de che jemeso amen awrade de che sa wo ya tintintintia ono nso ba tra so ye nyame anara pai afa ye ni nkomo kakra na abra kai yamfa mu a ne yamfa mpaja ugidi anase wakoma enuru babi abrante mame musaw adia ba de pa ne haw ama wo ne Christ enka wo ha pa ne sei sofo yesu adidi matam ebi ana haw no what you say adia ba de pa ne haw ante yesu Kristo ye wo enemy obota ne sei amen sabi sawo sra na de na wa fama wa anon just when your enemy sit down and sense yourself good ado dia here good anioma wo se wo mpano wo watimi ajan o da so ye ndina me ka se so oni obi ye bribi na ni pari ka cho sa de we mempe jai o so jai but so ba wa dum posa no ana ba ye de a na ba so ni pane ntam ya den tete die ni ye there were so many pastors o kasama bonsam there were so many prophets o kasama Lucifer die ni ye mama can say there is a 3 clause in Calvary your thief clause, murder clause, and the clause of life. And this will be Kasafa Senua Hoa. No, just a Christ. Shanipani character, well, murder Ubu. Shanipani character, so Kromfu Ubu. What is it? Yes. Shanipani character, so cut down command Hoa. There is a 3 clause in Calvary. Jemaso, amen. First one is thief. Second is the book is the life, the clause of life. Third, there's so many third ankasano. Aye, what is saying? Medra. And there were so many pastors who preaching. What is someone say? Medina go pon this sraw. Mesraw. Number 1. The opposite on your down kwano. Where you are time. What awful? What that's now? What be our name? Who Quadia and Dawanim? Amen. What is here? Yes. What my own tell me I am by Abba. Where you are going to be yourself for Fabius. What the down choir fapping as you were good. Jemaso, amen. You are yet to Mama Kuramfo. Listen to me very careful. 10 years. What the real self for Fadia without. What be what we are saying? Any more corner, any more who are there. What is here? Always a pursue. What my own is our hoto. Only Padiano hoto. Any was some dear. It was he come. Our did to draw. What is here? Our warrior, our country. Sani amanu no obi woni ko ho. Won fa atamu hu and to obraso. The second coming of Christ won uni asam. On kakra. Tianiye. Wo dene nso no. Wo seni pa bonefo nsadene. Bawo. What you asam na se? Tianiye. Wo ka bonefo sam ese ni patrim. Number 1, awo mo mpai bom. Ya mo mpai yankuno. When are you? Yankuno. Yes, son. Yankuno. Abrikura Bible said do watanfo. When you wanna watanu ye. What is here? And this one who that 3 clause you lose. Good. Dabi amika bibi say e kase osofo biara. Sampakani biara. E kase mana numa asem ye hu. Ato ansore maso. Na masore babia
o tie nyame asem no abrabom no ehu bia ya de abai atono so aso mesraw obadwuma wo tie me ana pa me busaw Yesu Christ achi ana wodi there was so many pastors ya nano adwuma amo ya no me dey ka traw ha Yesu kai Matthew chapter 6 33 was a monhwehwe wasoro ahiniye ane tene ya timu no kanne ti asɛmri wasehwehwe wasoro ahiniye ane tene ya atim kanne what is here na onuara nkasa de yenum wankasa obekọ akopɛ no na de be mam shasade no nso anti ama every Christian anya akoma bi anase anisuade huru bi sɛ de antia me wura sɔre mu no me kɔyɛ tene ya wonyame mu ani wasoro ahiniye no sɛ de ani sibia sitie forget about the material things forget about the money forget about the business. Yes. What is here? Anya sa amena se John se Peter kayo. Was mu no wiase. John. Anan yoma ewom. Se obi donya ko wura wiase a. So ndo na tu. Kristo do pa entremu. Wo wi anu abetre nyoma e wo wiase ani wakono. Wakono. What is here? Honama kono. Honama kono. Asetremu ahohoahoa. Emfra jano na firi wiase na wiase ne na kono de nyina ba de ba ebetwam na wona baye de awurade pɛ no betena ho da antenano ade ba ko ma woni sɛ we call themselves a Christians but the appearance what is here your dresses said your baye your attract men bawo maba wa mrantie ya dresse said ya baya ho baya kono na mani so de hunu ntia me de ko asore no abam ne de matesi ase CAC amama ho matesi ase apostolic mama gu amama ho matesi ase presbyterian no Presbyterian matesi yase ebinuma wie university intellectuals matesi ase CCC amama pa obia waneka sofo so kono pakika ka jemeso ebesi nipa no so fine osoro se asem we dabi ameka se wo kopa dwuma na CEO anasa manager ebie na no ka se mepono bia mawa it means wafa jemeso amen what you say apunya mu bia ya no ebie ma Mose ne na chidifo akokọ bakora nka akiri omo nyina akoi amen ana wasunso bia ma Christ and to hwe na wonu say abia ma Kristo ani na chidifo wama baje Yesu Kristo adie no said ye Kristo ko soro no sa ne anhwe ba number 2 adana de Yesu ko soro God spirit no free soro ba no anu ana ba fa ne koi amen and to obia wasoro bia ma no wabra bonko because spirit be free why de ban aba won nchen usuban nko wo dress nko wo kasa nko wabra bonko wadwene nko jemeso amen and Paul kasa no aka bibi dia che Philippi fo was mo madwene ya wo Kristo Yesu trimo no eno nko wo nyame tebiem nanso wo ne ho mfasode se woni Kristo se oto ne ho mpan ko fa kwate bia eto ne ho se de oye na de ne yehunu se nipa na no ye nipa nse so jemeso amen nanso wonye nipa ma obadwuma wo tie me no ehunu ampase enche na Yesu aba wo yes enche na Yesu aba enti asansode wo Israel jemeso amen ana asansode so Christianity the whole Israel aya twetiatwafo wow wa asansode no circumcision twetiatwani Israel ni bia wo ye momoronto no yekum pa Israel ni bia wo ye momoronto no ma menkyere manhu ya ka momoronto asa bi barema wontwa ne dua wadi asia ana ya kan say twetiatwa no aya barema wotwa ne ba ma yes Israel fo asansode no enti amama mu ni bia ba mu a ya sena sumka
Jemaso amen. Amen. Said ya baya ya bewu sa we yakwa unya Israel. Sumadiye. Amen. Amen. Ana aba Christianity mu nso a yanso ya wa shansode. Jemaso amen. Amen. A Christian fo shansode ni yanso ya koma mu twati atwafo. Watwa ya koma twati a. What is here? Yes. Akoma mu twati atwafo yenya akoma mu mamrontofo. Oba Kristo mu a. Number 2, ya sansodi atoso mienu said the blood of Christ. Aya sansodi wo ya moma so. According to Psalm 9. What is here? Number 3, yani Kristo wa pam woni mojam. The covenant with the blood. Jamaso amen. Amen. Shanonso. Enti obiara sa twetiatwa, kumamu twetiatwa oni bi no. Yehuni sa mamrontoni. Enkwaji ababo. Obiara asansodia eni umu maso through Christ. Because of the blood. Tiasemini enkwaji ababo. Obiara uni Kristo ni apam woni mojamu enkwaji ababo. Na adia me masua awurade mahuni se nipa biara the blood of Christ. Obaji Yesu adino na wakoma no watwa ni twetia straight ugidi ya no atwa wode nasem na yan kanta no de atwa koma ni twetia enti number 1 adwemmoni nim adwemmoni bale agamansem nim ayere fasem nim enkwase asem nim anuama furu nim oso nipa mu wakoma mu ana adwemmoni friba what you fear enti so onye twa wakoma ni twetia sani o mabasa ni nyina no efrim na dia ba sha komane ma no ayi odo amidie asumdue abagechare ayemuye papayo jidie ojo ani daho jameso amen aba sha akomane ma na yaso asa kan se amra bia mo se di ba na nsire dia ya bobosu na wona wo ye Yesu Kristo dia no aba honam wei jameso amen ani ne nsa so dia ne na kona dia bai asanuam ante nipa bi otumi kasa kono darme no wanka ho wase wona wo ye Yesu Kristo ne dia no abo honam ne nhyɛso dia ane na kono asanuam jemeso amen Yesu asanuam na obo ya na asia no no wo kom ni padua yi ane na kono a ewom ane nioma hyɛ ni padua so ama ni padua ntimi nya dankwa what you say anu no de bo asanuam ti ye bo ni padua ni dadoa ya mone kra mu dadoa jemeso amen enti obi a opase unya dankwa crucify your body me pa what you say crucify your body teniye enti Paul say munkum wakwa anim ni padua di asie kuno owi a wose honam akono enti sami ya sofo na last adaso timi mu me ya soreba mentimi ndoje adwamamo hunu say menye Kristo dia. You can call yourself a believer, you can call yourself a Christian, but Christ and value so we na dia me person me catch now so ni akoma mu twati atwa woni mbone fache jemeso amen teniye odoni wo yam wonyono adwama mo sakoma ne ma efi akohwie aduto ensanom agorobone ne niam atetete sa aya koma ne ma awurade hunu sa mama mu ni a onka ne ma ho ti sa Israel ni a obi akotra Israel no ye momronto pepepe kwasem jemeso amen enti ma obi a wo pankwa no enti na koma twati amen ti asemni no onye ni o mafunu ne firi ho no ne Kristo nya pam woni mojam amen papa to what you say na fai wo ma Kristo asanso de e ma so ne mu na anije semni say so onye twa wakoma twatia no wia na God spirit the blood of Christ sanctify wo kra ni padua no na because of the blood of Christ na God spirit in so frisuraba no ba betra Yesu moja no God spirit on to ni pa moja accept the blood of Christ
what you say enti yesu mogya nu abetrem wia afei okane abrabɔ no obesesan ama life abe nipa foforo anu na de oni odada kase asanto paani wona obi atwa na ni so a wada na ni a okore ni nyira ne se nipa dua daga na nanka ti apantokwa no wodi na bɔsɛ nuam jama so amen nipa dua daga no a nanka pantokwa no wodi na bɔsɛ nuam tieniye na bi oba bi akroso oba suso mu bama wo hwe ne din sister fiako me hunu Christ mo so bi gete akowe pa kokuni mo pani wasesa wakra pa na kureti mi akohuna no yes o se kwaku batia me wasakra mpa enye sakra no wasakra nipa dua daga no a na ye honam wakono nipa dua no wabona sanuam enti wantia se ma honam ne biyo jama so amen me srani pa atia me na no pai so tia se ma honam a wo bawu na so de honhom no wo ye kom honam no a wo benya dankwa amen wabadema wo tia me tia mu da wa fam so enye sika bi a me pe afam yi so obi anto correction wa enye se me to wie na makasa de obi afabra obi anto correction wa me po amapon ade tieniye me po amapon obi anto correction wa na wakasa akwa no sika no ope what the amateur na say but wo kra sombo echa sika wabadema wo tia me be very careful me busaw woni Kristo ntam te sai ana so wabo ni padua dada sanuam hallelujah what of be Ephesians na men kasem bi ho Ephesians chapter 4 enche bi amapon Ephesians 4 ngoma etre ba bi ni makowie ba bi Ephesians chapter 4 Ephesians chapter 4 Ajakenkai 17 Ephesians chapter 4 verse 17 say ogu amanama ne your born obi antie sa quotation kenkai wose ntimi ka ye na medi adanse awurade Paul na kasa no wose me kawai na medi adanse awurade mu se mo nanti bio se da manama aka no obiara woni Kristo awapam awon mojam obiara wabon ne padua dada na sanuam obiara wacha wakoma twetia no enante bio America, Italy, Belgium, Holland, Ghana for binum enante wana dwene huniyam wana dwene dusu number 1 wama dwene dusu esanse woni mude wana koma prim wayankwa nyame ma yere ho ananafo esanse wani wuade bi wama ni wuade bio odo ho ma hohwi odo ho ma kohwibira fidi ani bi fidi nyina ni bira na modie mo hye Kristo sa obia waje Kristo adie no Kristo no anya kohwini wanhwia no wanhwia na Kristo adwene nurusum na Kristo nkura koma prim ente yene ayaje Kristo adie ne yehye Kristo sa say yampa se matene ho asa ayampa yatene ho asa yacheche monimu yacheche wo yemu Yesu mu no koretia sabe Yesu Kristo mu no koretia ene se kani fama brabodie hallelujah ye kani fam amira na uhuru Kristo no abrabofuna na obadwaman ni padada hallelujah ni padada wale say wona da ko no mu no nkene ni mo ma nya mo foforo ma adwene hu makwan ma Kristo honhom enyo foforo na mo nse Kristo adwene honhom na ye nse ni pa foforo bon nyankopon so wo bon nyame seso no kore hallelujah what's the Bible akasa wo Bible kasa Paul say madwene wo Kristo timu no entra odiem wo ye nyame suban ene wo se hanso wonso ya bon ni pa foforo ye nyame suban so ensi wase enti mo wanya mo foforo mo adwene honhom na mo nse nipa foforo wo bodo nyankopon so fa Yesu Kristo se nipa foforo obon nyankopon suban no kore ne trene ni ahotiem number 1 no kore ne trene ni ahotiem enti mo ni atro ntwene hallelujah amen no kore trene ahotiem anu na batimi amo aye nyame suban no kore trene ahotiem mebata what ya say anu na batimi amo asenya me suban no kore trene ani ahotiem abrantie ha same kwa sori na sofo preach se media on kan kwaje asem nkyere me o ma me hu Christ
tieni ye me kwa sori no so fo kase wa wodi nsuo ba e peja kosoro no bompa e gusua wa de me wire ko hye nsuo de me so amen wan kira me Christ me kwa sori na so fo kase de ya me toy bundle si se otobi de tonsa na se baye ba ontimi wa mama de me wire ne me kra akwese bundle mu nti bundle na dane me bosom na mo ka tira me se bundle we me ton na ma pesca dia support ministry na me free de me so amen eno ma dwene nim to na me to bi dia support e scan na me yi dia support ministry no me pa to what ya say na mu se ko bosse me ton na aye protection dia what the bundles na be si nyame aman me pa to what ya say mama yani na ho na you said you rade wo sitie. I'm not against anyone, but truth is one. Me pawasam oni adofo enkogia ya nkura o. Hallelujah. Amen. What's ni pafofro bonnet no kore tenene ane de ni ahotiem aja to aso kan ejimuni atronhwene. Number 1 ade waso biara oni Kristo wa nyankofa edikan ye ane say yi atoro free wo tekrama so na obi ani ni yonko no kore di no kore efiri se ya ye ho akwa sa adwumam obi bokro no na manager bisa kire omo bata wa yenta kire jema so amen what you say enka so obi nyini trufo di media mayi wadi edime wo ba klasma kire na obo anka wunya kanko adia beka ma wujina wana amesa so asia baha sani no abeka ti asemni obadwema wutie me na no pa mi busaw adia ba de pa na Yesu dia ya wa ne oh bone bay tieniye ana me maame yawu wajimi na Yesu na kumu maame o wonyame se da ho mo nipa bia so obewu enti da me enu masem na ayede ban abam ana ma bra me ya djuma enye wajimi osuri wo so himie ne treme kana no no de yenu be ka ho ana wo se wo ba pa yenu no enti nye urade na ma obere what de me tire na se enti me pese woni ba ho so na ni Kristo benya apam e woni mogem na se ben kanya me so di kan yi tire David wo se mo mo boa ma ho tefo no ma me wona me no ma fore boso ani wo pam na da Yesu baba no wona ne no wapam ani wo be fa won yes what you say na se wona Kristo ni won wapam no ba be fa won me mama me papa me busaw enti asori a wotimi ade wo be konkwaji enti teachings a wonyai ade wo be konkwaji enye wa wodi adanse 2013 yanka sakra wadwen wa so dem wo to ya dai asori a yaka holy life ompe jidi ya beka nsem hunu ana sasofo no nso ne from big pastors asofo mpanimfo nso me hu se o me na ye hwamo die nipa o me na di nyame hwamo o me nyame nse senya dum abura dum so a nyame mi nsensi fo man koma wo nyame yeti koma ne nsensi fo adai keniye na sanka sofo mpanimfo no etimi ya di awurade pa na ka kyo sanka ye ne di etire nyina nka ye ma no kwasem ni kana kura tirawo obadwama wotie me be very careful enye yedie eni nyame nhira odabi enye matoka amasidan makwabro tire makwa aba ni nyame nhira onyame nhira ene se onipa biara God spirit atinimu no wa dankwa na Yesu besra no you are blessed amen obrante mesraw me de nyame din sraw efre na de kurai fa wakoma nyina ne okra ne wadwe nyina dowra do nyankopon na di nanum asem so me kasatre o se boni padua dada no dia bai asenuam na da Yesu baba no wo hunse akwapa no kwafo nyame hyaw no na okase won hiraw mo mpagyaw ebreko gebeka bebre na so emfa nhye kwasiada nyame hyaw amen.